Yɛwɔ hia ahodoɔ bebree na ɛwɔ hɔ. Na ɛsono hia ɛna ɛsono ahokyerɛ. Na ohia ankasa ankasa no ɔyɛ deɛn? Obi a ɔnni bi, obi a ɔnni sika, obi a ɔnni ntaadeɛ, obi a ɔnni kaa a obi wɔ bi, obi a ɔnni yere a obi wɔ bi, obi a ɔnni kunu anaa mma a obi wɔ bi na ohia adeɛ no anaasɛ ohia yɛ sika. Yɛka sɛ hia a, ɛyɛ adeɛ a wopɛ na wonni anidaasoɔ anaasɛ bi nni hɔ koraa. Yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a, wowɔ anidaasoɔ sɛ dabi dabi wobɛnya bi. Ɛno nyɛ hia. Woretie Nyansa Kotokuo. Ɛno yɛ ahokyerɛ. Wo ho na akyere wo. Ahokyerɛ wɔ ne berɛ kɔpem. Saa na ahokyerɛ nso wɔ ne berɛ a ɛgyaa woɔ. Na mmom hia deɛ, ɛkɔsi aseɛ. Ɛno nti berɛ a obi adi dɛm na wɔntumi nsɔre koraa nnante no, nanteɛ abɛyɛ ne hia. Nyansa kotokuo ni oo. Ɛberɛ a obi afiri mu na wɔnni nkwa mma ateasefoɔ asase yi so ne nnipa mmɛdi nkitaho no, kyerɛ sɛ nkwa abɛyɛ ne hia. Ɛyɛ adeɛ a wɔnnya. Woretie Nyansa Kotokuo. Ɛno nti hia yɛ adeɛ a onipa pɛ nanso wɔnnya. Ɛno ne adeɛ a yɛfrɛ no sɛ hia. Na mmom ahokyerɛ deɛ, ɛwɔ ne berɛ kɔpem. Ebia ɛnnɛ na menni bie, ɛkyena mɛnya bi. So wahu o? Ebia ɛnnɛ na menni bi, ɛkyena mɛnya bi. Ɛno nti ahokyerɛ wɔ anidasoɔ. Na mmom hia deɛ anidasoɔ nni mu. Wow. Pause hɔ ma me wɔ minute. Ɔbra ne deɛ wabɔ sɛ wate sɛ panyin di panyin ampa. Ohia ne ahokyerɛ. Nana Asare ɛrekyerɛ mu. Piaw. Ɔse ohia.